no more release asase na semba kwa kan o say I very worrying na man say onu nso kan asasem ya say esi anu nsase na e wo krom ne eyi no ohun se na nanom ya no na wakoton na afa de ye di sisi dan enti obesre omo so omo nso nya bibi emfa ho ma no. It's also come to my attention that already derelict agricultural lands are being released for real estate development. I thus encourage you to manage the temptation of converting lands for non-agricultural purposes, as our collective interest in food production depends on it. Right. So, that is how Nana the Dankwa Kofado pacho for Nana. But yene Rakwasusu or non see queenie. Any Akoma higher Akoma 87.9 FM 60 minutes past 8. I was the Kovia Santini, me am watching my Kwabamra Akoma FM. Yeja. Na bibi aboko de. Nyanko pardon. Yasi edu amanfo so ane akaya no. Ghana nyina ekaya ma me ya papa no me ya nanan makuafo. Na ye hwekua yo nkakakra ebenya wo ekurum. Ezi a ya gin sase ni nya me apam so mo san kokuru nkitu anim. Etisa me America say na me wo oforukrum. Oforukrum sase so na me ye adwuma. Na ye adwuma bebre ye nipa do na anime. Na maji award nso empire no unia obo usima from out me say yes ye adwuma nkasa na me wo edom nkwala ebire me no mo ye adwuma koso kama o ha na e ba sa aka no 87.9 aja me ni ano eyi bia na aja omo pam me na me firi ho no ma sisi amakodi bosomtwe na o kasa sisi ye bosomtwe na mo me ye adwuma Hojuma no kra no enkoso bia onso na galamse nso ajehui sa pepe so enti eno no die no kwasemni haye papa o so a ani ababa pamu o so ani ababa pamu enti ye kan se nka aba emfa 90 fom na nka woni enhemfo no nkasa emaye na omoto mo nsa tini bia de nsu anu a ye wura nom sane de enko munyama ne nka yemfamiye fame no emfam wa oman ane sade ya jese oman no ejija no because sa woti oman na unya aduane ni na da bia obekra aduane afi obi ma so aba nsa na wanya aduane adia ebema yezika sem no se ya na ese sura na eko hello mitiopa so entino yesre penimfo a moka womu ene aban se omonhwe no mon kasa asem ni yi pa maye ahemfo no ye omo ye ne de no kwasem ni haye papa ede ne na wudua e wo forukrum ha na me vegetables farmer me nchari tiasa na me vegetables farmer vegetables de me dua horo bebre me dua horo bebre yesi a me din da forukrum municipal ya chese o minnim yese me ye farmer omo me bom humodin o mama me award mpire no ene asase ana wo so nyina anso asan asase a wo so nyina omo age ya chese omo ACC adan ye bikura wo hono ma ya chese o ma je the grade G enso kra ye myefe nanso o ma asase na no adawa beye 3-4 years ni nti na sanate so the time na wo aha na otimi dua be say asase na me wo so me adwuma no asase me wo so na me adwuma no na me dua asase nyana me kasie eye 6 acres se me kani na abomu a na ni na ye 6 acres na baby na so pa no eye 4 acres na 2 acres so ede baby na me won kwala mako dumienu na me no mo ye adwuma e ba se me kwa ekire no nkwala ni nyina akọ e ba se me kwa ekire no nkwala ni nyina akọ o ma ja adwuma no kọ
ɔmo sɛ hɔ deɛ ɛwa fan wa ɔmo ntumi ɛne me nkɔ hɔ nkɔyɛ adwuma ɔmo agya akɔ ɔmo ne nyinaa agya akɔ ɔmo kɔyɛ galamsey so adaseɛ na sɛ ɛba saa sɛ wokɔ akyiri no a wokɔ akyi saa tenten no a wo sɛ adwuma nso deɛ ɛhia nipa bebree yɛ akyɛ sɛ wotumi ɛyɛ adwuma baako mmienu deɛ wontumi nkɔyɛ hwee ka sɛ wokɔ akyiri saa wontumi nkɔyɛ hwee ne nkɔla no nyinaa agya akɔ because hɔ deɛ na ɛmfa sɛ yɛ kurom a ne sa nti ɛno deɛ ɔmo anigye sɛ bia wɔm na wɔbɛyɛ adwuma me na ɔmo ayɛ adwuma mfie bebree nti ba sɛ meyɛkɔ akyire deɛ ɔmo so masa hɔ deɛ yɛntumi nkɔ yɛkɔ galamsey se ya ne yɛbɛkɔ no anaa se ya ne bɛkɔ deɛ ɛmmoa ɔman no nokɔhyɛ me ne se ya ne bɛkɔ a ɛmmoa ɔman no nti ɛnhemfo no yɛ nananom ɛnhemfo a ɔmo te agua soɔ ɛna yɛsrɛ ɔmo de yɛpa ɔmo kyɛw paa sɛ ɔmo mmoa na nsase na ɔmo tɔn sorosoro nsase no wie a nsase a ɛde bɛ nsua no saa ɛkɔ de nyina no ɔmo nya ma yɛ na yɛmfa nyɛ adwuma mfa mmoa ɔman no sɛnɛ madi kanka no na ɛbɛma ɔman no agyina yie ɛbɛboa ama aduane aba si a ogyina bia wɔ na bebree yɛ akyɛ sɛ aman ɛkra nnuane ɛba no ne nyinaa ɛde bɛboa ɔman yi sisi a wogyina bia wɔ bosomtwe hɔ no bokra ɛte sɛ fa no kuayɛ mu a because wohwɛ owó fori krom na udua atosode anasɛ vegetables ne adeɛ na yɛde mprido saa wakɔkɔ pie bosomtwe no ho a ɛhɔ nom nso so da sisi a nneɛma astate agye nsɛm yi ɛhɔ nom wohwɛ a wobɛdi bɛyɛ mfie bɛyɛ sɛ wɔ hɔ nom na wohwɛ a sɛ na bɛsi akɔ ɔhɔ no nam di kankan yɛ no ɔhɔ no nkɔ yie kyɛ sɛ nsase a mekɔyɛ meyɛyɛ manya asase a ɛda hɔ paa saa asase a mekɔnyaeɛ na ɛyɛ mmefuo yɛ akyɛ sɛ ɔmato mmɛ no foforɔ ɛna ɔmasan adua ɛnti si akoraa no mmɛ no koraa no ɛno nso ɛpa mmɛ wo sɛ mekyerɛ sɛ mefiri aha sɛ yi mefiri ɔfolukom ha sɛ yi bɛyɛ mfie nnan nie nti mekɔɔ hɔ no a yɛadua mmɛ no awie a mɛ ɛyɛ no ɛno nso so no sisi a mmɛ no ɛpa mmɛ afiri hɔ ɛna woto ani a baabi a asɛ woyɛ sɛ wowokɔ a yɛto gala wɔ hɔ baabi a woyɛ sɛ wowokɔ a yɛto gala wɔ hɔ saa nti hɔ no koraa mbo no mendi gyina wɔ hɔ ahe biara nti hɔ no ɛnkɔ yie saa nso na yɛ sɛ eventually ɛbɛduru bɛyɛ next 5 years anaa 10 years wobɛgya akua 5 years koraa deɛ kwawa aburo so a 2-3 years ne deɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ den wɔ yɛ mantam wɔ ha yɛyɛ nnwuma a ɔmo pam yɛ no ɛbɛyɛ kakra no deɛ ɛbɛyɛ 2-3 years deɛ na yɛ sɛ yɛnya baabia wɔ ha sɛ ahemfo no anaa aban amfa na nsi fam ama ahemfo no anyigya saa land na amayɛ a ɛnneɛ 2-3 years ne deɛ ɛkɔma bɛba no ɛbɛkyɛ deɛ ehunu sisi yi. Hey. That's how it is. Na yɛ sɛ deda so ni ho. Because ɛnyɛ nko ɛna yapam me a yapam me a me mafiri hɔ nom no ɛnyɛ me nko a ɔmo a wɔwɔ nyinaa yɛ pam ɔmo a wɔwɔ that areas no nyinaa yɛ pam ɔmo wɔ hɔ a na yɛde anwea bi gu hɔ wɔ hɔ a na yɛde greda bi si so saa. Na oni adeɛ ɛyɛ ha wɔn koraa so ɛyɛ nsuo na wɔn sɛ yɛyɛ adwuma no ɛpɛ land a ɛte saa yɛ akyɛ sɛ nsuo no ɛntɔ a na yɛ sɛ fam no ɛnyini ma no na yɛ sɛ etimi ɛnyini kama sɛ bi nsutɔ brɛ nso so a ɛno nso so no yɛ rezi bɛs no ɛkɔ soro sɛ yɛbɛyɛ nsuo no ɛtɔ a ɛnsɛe no so yɛ nnwuma no saa na ɛteɛ deɛ ɛgya no sɛ saa nsase a yɛ nsuo koraa no a yɛwɔ so no ɛno na ɔmo ɛfeele saa yɛ akyɛ sɛ ɔmo ɛpam yɛ ɔmo ɛtu yɛ firi so no ɔmo de anwea nɛte kɔkɔɔ gu so feele sisi adan na wɔn nkɛ saa nsase no deɛ nkɛ nim sɛ agya nkɔmɔtɔn nsase a ɛwɔ soro a yɛbɛka ne tini so nsase a ɛwɔ soro kama no a yɛde si aban sɛ yɛde si adan wɔ soro saa no ɛno deɛ nim sɛ nkɔmɔtɔn awie na aseɛ deɛ koraa deɛ nka ban mpene so sɛ mo nsi da yɛ wɔ hɔ nanso so no sisi a no ɛno na ɔmo ɛpam yɛ firi so a ɔmo de sisi adan. On the average tema na wo fori krom
ana wo udua vegetables ne se ukọ bosomtwe a wosa so na afinimu ina obopo kopo na okọ wachi a utumi nya be yesa free kua ni mu ankasa faso unya faso kakra oh minya faso kakra na adwuma no so de ka wom ene no kwasem ne meka seka ni ma na meboa e ka wom pa e ka wom na aja aye adwuma ye wuntimi nya ene obi adwuma o ye beka na se Ghana ha obi a se na adwuma ye bia ni wa o ka se o mi de adwuma ye enti saa de yeso adwuma na tie kakra kakra de Nyankopon e de dom ye kakra kakra de Nyankopon de dom ye e ma ye de boy bra Akoma FM 87.9 Kumasi ede na ususu se Ghana ban betimi aye mpanyfo agrefo betimi on betimi aye ama kua no timi agina ne na so te se de ye paniye nkokra kotodwe ne jenne ne nasefo efiri ama no ne ma yo kama na me wo folukrum municipal na ye committee sia omo kan na se omo na himfo no bekasa saa omo na himfo no bekasa ntwe se ni nyina no dodo na gia na omoji omo na himfo no kasa nyina no pra yin hunu so enti de kan se we na nka am se nka ban bebam we se nka ban bebam aban fa 94 na nka won hunu himfo no ebi otumfo kura na di kan ya bebam a na nka wore ne himfo nketo na kasa na ni nyina chi no omo ahwe se ni omo ka no eye adwuma na ebi obeka se na ke nipa no obeka se ai o mate ade be kina de o ye na o ye so enti so mo ka bebi a omo mye chiri ade no ho ne hia pa obeka se na chiri nipa no obeka se yo mate ebi awo so aja ko unim se o ye ye o ka ye na 87.9 akoye kosi konso na ogina kwanti ya so enti no we die ka da sa ban se aban emrem on fa 90 form na otumfo kwa na one da kasa na one na kasa na yese wono so ne himfo nketo na o mo hye na se nyina no akasa amaye na o mo nie kire nhwe se ni o mo ye no de o mo ka no no anam no nka ebeboa na nkoma gida ta ansa na amaye na yede ato so aye adwuma aboa o maye wonu hu se oye kua Pacha mente você. Wonu hu so ye kua 87.9 Kumasi sisi ade mekasa ane e kire se ensase na ede yakua isi ensase me wo so nyina ha ya pam me ma kwedi akire enkwala na me wo dum yenu yi o mi nyina akọ me wo gwa maninye me wo fom sisi maninye mi dibo se o se dwuma so de o ye no bi boa wa obi tia wa ana wutumi ko woni mu isi enkwala no mu tia mi na o mi nyina aja ko me nko a me ye de ye dwuma enti ma mi di yawo ma no ho tene wo bi sa me 87.9 Kumasi hey edmunyam ene edi ewo kua ni mu ina sisi a eye free mu anisa Sanatia. Isi ayenye dey because muni hwa ye ni ho. Muni hwa Ghana entimi nyina ne nas. Yentimi nkoso ankra jeni. Yentimi nkoso ankra meku. Yentimi nkoso ankra nchine. Yentimi nkoso ankra tomatoes enfri amanone anase amahodo emfa ma se ye ba bedi. Ebe ha ye. Die ne yenye. Akoma FM 87.9 Kumasi de be ya no badi kaka no de se o mampeni e de 90 form mampeni fa 90 form na won hwe se ensase a omo enhemfo no tonton wi a omo ja no nsuwa no nyina a kire yi ya omo ka beton o se ene na ha adwene o se omo de nsase ne foforo no a omo de tia ya wo be bia omo enuru nsuwa no omo he da jai na no na kire yi wato na size na wi na kire yi afa de ho na ya no omo san beton eno na ya no omo ba na fi no mu tie no enti eno no omo wi a kire omo sa be fa kire bi mu no enna ye ka se aban na nhwe nanka sansa se na omo de nyina no omo nyai maye
omunyai maye mo ton wiae no na ma heda gyae no se obebe nsuo oho ye wura oho ye nsuo ye ntimi nsi dan na ye ton ba bi a wo se isi dan wie na kire ye san beton ho ma omo fele omo de nete kokko fele pam ye nyina no so omunyai ento ho omunyai ento ho maye ene ye adesra ye de to abanim pa se ihiare me ameka se nyam bia me nko amenya bi na ameka ho asem saa no na mmom se bebo man no because aduane ni wa wuni ho de bia ameka se kuani se kuani ni ho obi ani ho kuani ni ho a wa wo ye doctor wa wo ye aba adwuma kese bia wuni ho because wo so na ko wa ndi bia wontimi nkwa adwuma wote adwuma mo a woni so bebiru wontimi nya hwe enti die di kan so wo yin nsuo firi ho aduane fotase sani nyina ni sani me nyina behwere ya je se ye be sika dodo no a na be kwa kra aduane aba Akoma Ebe da FM bom. 87.9 Kumasi. The last time you check here, and then the last time finance minister. Na woni hemfo non kasa na omunyansa ase a ede da nsuo na no a eye nsuo no a omo san fele pam ye fi so fele di sisi adan no omunyama ya ne mfa nya adwuma pam wa man no. The last time you check here, your finance minister, Ekojina Mrashibidwemo Okase, Nuania, I mean, your crefia manoni and Asama hold was the bagana had Musin is almost $2 billion. Afibia. Me sure say ya near pay home. Akoma FM 87.9 Yet you Kumasi. yen see ya, yen crenu and infam anonym rasa, say ya the MC pay one, sir. Anonymous Yadri. I am boy. That you can say. What was a brony, you know, the banocra, you know. Me, you see a woman quite to be idea. Now, so dear, minimum say, oh, say, I'm not going to be hokra. Now, go watch a bruni kumu. A go watch bruni kum. And son, one on pen. Not or the abre, Eddie. As such a month. Okay, a month and a moment free a bridge about Ghana has said. Yeah, Dean. I could do one fan more. What can I say now? Bless him, maybe. What did the Agu, what no sense of one in the other Diana, if you go on manage Chentino, or betting that you know, go out there if you do. Time you don't know so, well, yet you know if you so craft for the Sabbath. Sign me an on the bridge. What I can numb, and number of the fear with Sabbath. Bagana has it. It's Micha, and you own, on the brain. Ya kwa bi se eno na ye Ghana for ye ni ya akwaje hu na nso so no eno no enso so maye apomden ye nua na ye na ha se no flesh nua na popro so fa se maye vegetables wa ha se ye tu dana na ye di kokurum fota se dana na ye di kokurum akwa ma amanfo a omu bedi omu dwa o ebi akofo akọ fa se maye banche wa ha macha body flesh Niania sure. Now, wait, I could see Bruni in a beer and not see a bridge that by what go son or your bagana has it. And one that so, and you know, the other student said, I buy finance for and their body and penny forces. FM 87.9 Kumasi. And over Bohon. The honey am a pa, a buying for 90 form. A buying for 90 form. Na owning him for non casa. Owning him for non casa. No munyansa, sena, at the dance you ano. And my ye. A year wura. A cowra, just a baby, a year waterlock. And sure tata, when I can see the ye. Nanso no, ye tonton and former more fairly and some much more than. Oh, munyansa, am my yeah, the young Cataya baby, I will everything so an answer Hoyas with heavy. Akoma FM I see you then Swana, Ura, Ominyamay. Not young Fan Yenuma, and from more mine. No man and Timin Tumpo.